colleges of education teacher staff association of ghana ɛyɛ ɛɛ akyerɛkyerɛfoɔ a wɔnum ɔkyerɛ adeɛ wɔ akyerɛkyerɛfoɔ tetea bea naa wɔnum ɛteteya kyerɛ sɛ wɔnum ɔkyerɛ a osi kasam yɛ ɔni aban yɛ di ho nkɔmɔ asɛ aban yɛ twetwe na n'ase nso ɛnayi aba abɔnten aba bɛkyerɛ bi sɛ ɔdi ɛyɛ akyerɛkyerɛfoɔ yɛ ho yɛ ɔpapa papa ɛsiane sɛ mpanyinfoɔ sɛ e echelese nwentuwa na mpapa na sankwunwe edemechilemụ etu ọsụ ọkasi abaghị enrespektị agrimeti na na-amịntị asịghị efuise adịghị n'ọwụsị nipa n'enrespektị nụ ụdị ka etu ya bịa ma ọ mụwa ji ụdị ka ha ji enụnụ

ayɛ ne yunivɛsiti foɔdeɛ no ɛbɛsɛ ba sɛbi sɛbi wosi yɛmma yunivɛsiti e lɛktra aduane deɛ na ne paadeɛ na odie ne ho nsɛm so na wɔsɛ yɛmma wodi saa paano bi nɛɛma baakyire ne ti sɛ wogi ho akɛtɛɛ deɛ adwuma a wɔsɛ lɛktra ayɛ no so no na wɔsɛ yɛyɛ ho nhihɛɛ na yɛmma wonso yɛsɛ adwuma ne bi nti yɛsrɛ wɔn sɛ ɔnom ɛnkɔ bak na wɔmo nkɔ kyerɛ nye etu ateɛ ɛne sɛ ɛ ma pɛ beebi atɛ it will never bring the resolution. national president ẹ ma conference of principal of colleges of education ɛkasa wɔde tudrasɛ n'ani nye hɔ koraa ɛwɔ tuatua si takfoi ɛkɔyi enunti na wɔde adesɛdeɛ ɛtowɔ n'anim sɛ wɔn nsa ɛnkɔ ɛnkɔkɛ adeɛ na wɔn ɛnwɛnsɛ wɔn ha ɔne wɔn mama neɛ no wɔn bɛsi ho nkonnyaa. So, we are not happy. The students resumed just a week. Today is exactly one week that the students returned to campus. They started teaching on Monday, uh, and then we expected that. With the tight calendar that we have, we are, after COVID, we wanted to get back to our normal calendar, which means that by September we should be done with the second semester. So, all this, this particular accent is going to destabilize it, and our appeal.